Samankai na pie. Opedia no ono oba. Ai, o se eno na di anim de bia pai, pampam se be sunsunbani a ewo be bia epese bo refill bia no. Saa de we bia, tumi bia na ano abrase. Na awon wasem a ewo wiase a ewo se edu amamre ni amamre ewo se ya ahwe yie. Abrantie ai but ahwode awram. Ahwode edu sa bre ya na aye dududu. Ni wo ase. Na eri ama na eguso. Enu nti no oja tumi wo ho. Oh tumi de bi wo ho. Tumi wo ho. Musha ohun se de esi sunu a wasi. Ohun se enne no anibre aba. Esanse nkonwa na pie. Enkonwa no epie ye enne no musha ayesu nkokra. We asono no e tell so oson blog ba dua na. Emu du. Etino esia sebe abosuma ewo etio nyina betenchi. Yesi so. Ana ode ko. Ye nananom a sebe omukọ akura nyina yakofo om nkonwa e de abefie. Enti omusunsum ne nso apie. Apie. Eti so hwe nkonwa na soso mra. Ahimafo adumi ense nya obia tene de so ene wo ko. Eti na aye dududu no. Ena enei aha echam na pie. Echam na pie. Enye ye nana ote apakan mu. Oba no nante. Wabehia nkonwa. Wagye de awrafie. Wosan na chi no ote apakan mu. Sare tie. Samri etese enibre emwa no wogina. Ese perforce out of preach of the other. Eti ene eye ni nyina ewie ne. Nanso na emu na enibre kese so ye de. Ewo. Na se ne pa na ohun se na berewa okokura. Na se emre na konwa apie. Amna hu de ohun se kanen de no frɛ se bia na berewa e bia ohun nche ya. Emre akonwa na pie no ohun se ampa amamre kwa so na berewa ene na ohun so okokura. Na hu se ase wasase esa ho. We de okura na ibi asentorowa no. O se o yi wa asentorowa. Aha, wasa no wo so no. Ena em se ekura no a o de ji agro omogro no ho. Asane no de asim. That's Sunny there. You try not to come out, Madame for me. Was it when you be was wonderful? I know one. I know one. Also, was it Sano? Was it what you mean? On day. You was suckers also wonderful. Then one. Oh, Asanteheene and Kasano. What's the Macasset? A colaya or say Shiana. I was session, Sebastian Carno was What's Asan Carta, the one more torn one. Not on yet, not just so best. But obit me sasabi the kusuno or sorry no so get atam say that me ma me hima one part the chimta manesa me ma me sa papa do sasa na Otumfour so need more prepare or go be amankwatia yo na yibie owe na ni ba ko ba na yibie oboju ya se me papa ni atata so ta jo obo to kakra na menhwe. Oh, me name it was Amankwatie. Yana ye bibie, owe na di ba kubo, yana ye bibie, Amankwatie. Ene ye nana na eba no osan aba betina edwabo no says abre oba aba betina bojawi. Ye kai wo se eye kakai betters ena esoya sne sanso ena bieja betters nso esoya sne. Wo pe su papa anom enemre na wo pe abrimpo nsuo dia King's Mineral Water. Ghana Mampenyi Dada John Dramani Mahama. Sabre Odinsa Eto Ahemfono Ensayem Echichi Awon Ekono Ono Echiano. Minim se Oya Srekwai. Amamre kwa no ba obachiai. O konso no Srekwai no ako. Sare me hono. Sare me hono. Odinsa to Wonsayem kama. Echia won emse osrekwan anisa osrekwan anisa nanso ye nana na esan aba edwamu no sabre obey ote apakamu yeso no yoyoyo na ye bodge ne so enumre no wawoso ne ho owo style bi ode woso ne ho owoso with the swa ni nyina so na ya asa ne bio o say ni nyina me de mabom
ɔsa na ɔsa na sokyerɛ ne ɔn sɛ ɔyɛ a ɔtoro sa ɛkɔ bonkum bɛ nifa no a na ɔde abɔ no bo sɛ asanteɛ nyinaa yɛ ne dea na ɔsaa no ayɛ sei sɛ ɛnkabɔ mu ɛhia yɛnka mu saa na mommra obiara nka ho bi benkum benimfa na ɔsɛ mu nyinaa moyɛ baako a ne yɛka abɔ mu na ma asante tiiɛ ɔsɛ mpanyinfoɔ yɛ kasɛm kora sɛ praeɛ woyi baako a ɛbu woka bɔ mu a ɛbu nti ɛno na ma asante ho yɛ den no because yɛantete yɛ ntɛm na sɛ tu ka asante bom prɛko pɛ sɛ tuo di kan nti na ɛɛdin sɛ wobɛtumi atwa fa asantefoɔ so wɔ kom wobɛɛden sɛ wobɛtwa fa asantefoɔ so wɔ kom yɛ maame nana afiasɛ boa kobia mpem ɔtɔ so mmienu na yie no a na yɛgu so na ɛnɛ yɛda ɛtɔ so nkron na meka sɛ yɛakɔ wɛmpe ɛkɔfa nkonnwa tuntum no ɛde aba manhyia anummerɛ yi yɛbɛsan asoa nana baabi anummerɛ yɛbɛfa no mɛpɛ sɛ woti mu paa na atiefoɔ tie ne yie yɛmpɛ sɛ ɔkyena obi ɛbɛma nipa bɔɔfoɔ bi a ɔpɛ na awudie bi adi ayɛnkɔ nkɔfa buronya ho nkɔwe krakase enti baabi a ɛkwan ne nam no menim sɛ baabi a yɛsi obiara ɛnna deɛ na mmom wɔn a wɔte borɔne bi paa so no ɛwɔ sɛ wɔkora deɛ ɛka wɔda ntɛm kyerɛkyerɛ yɛnkaa sɛ obiara na baabi a yɛbɛfa no saa laa ne mu sɛ ebi ade ɛfa sɛ kyerɛpatrɛ stage no hɔ a santaase ɛne n'anyinam ɛne nkura wu akyirikyiri no a ɛdɛ na wokaka sɛ wɔda na wonim deɛ nti ama yɛka saa ne sɛ baabi a yɛreka yɛ ebi a na obi te hɔ na dwene ne sɛ mebɛgye biribiara san ɛne deɛ sɛ wowɔ ayi ka sɛ girl bi wɔ yi brɛman a saa miekɔfoɔ adeɛ fa no kɔ wɔyɛfrɛ ne tam kɔ ɛna sɛ wobɛkɔ akɔda so a saa miekɔda wo bɛrima no wobɛyɛ salome akɔyɛ ɛna wokɔ hɔ nso na ayɛ w'adwen agya berenya wokɔɔ girl hɔ na ayɛ w'adwen sɛ wobɛfi hɔ no nsia na mesrɛ ɛbɔ na ɔnum pɛ mu a da ɔbaa no ɛpɛ bi mɔdi ne da yɛ salome saa ɔn ebinom yɛ asoɔden wobu ɔnom asɛ bio asɛmpɛnti wɔ sɛ ɛbɔ yini wɔbɛsi mekɔ akɔpɛ bi awerɛ nyamea nim ni sɛbi wokɔ no akɔhyia a mpɛnifoɔ nti obi ne kuma wɔsi akɔra ne ti gye akyerɛma yɛserɛ ma obi amfa ne ti nkɔgye akyerɛma yɛnanam aka no ɔmu ni so pɛpɛɛpɛ yɛbɛfrɛ ahebobɔ no afa abagyafie mu anim hɔ nom asi dɔkta tobo yɛbɛfi ahemboboa no afa abagyafie anim asi bɔɔla ho dr mensa yɛafa tafo hena aboboa no SAT na yɛafa ɛkwa no so a de garden so no mo ɛkwa no na yɛde akɔfa GPRT kwame ntwemu hɔ afa Asantehemaa Secondary School anim hɔ yɛsi so ame roundabout afei ne atɛsi so ame kwa so yɛkɔ takwa yɛkɔ mɛkuru afei ne yɛkɔ ne amane yɛkɔ brɛman ɔsɛ brɛman akɔ a na yɛ mmienu baako da anim ha ɛna baako da akyire no ha efiri ɔkɔ ne nyinaa sɛ sɛ obiara fa saa akwa ne biara so brɛman si yɛkwae ebesi kuro no nkɔm hɔ bɛtim kɔ a mo a mo kuro no mu nyinaa mo ka ho sansa kuro no brɛman deɛ ɛbɛn nana ɔsɛw asɛ wɔasie piapakan ne mu ɔsɛw asa deɛ ɔfa ne kwa oduma asa nkasa sɛ ɛka amaneɛ no ho ɔso bitimi mɛdi hene wɔ abra oduma asa ɛsɛ wosa paa mi sɛ yɛ so wosa nti saa bere yi a yɛde nkonnwa yi abɛn yɛnhwɛ yɛ Nanaima na akona du sesei wɔawie biribi akorakora a kyerɛ sɛ sesei deɛ nadedie no obi bɛsɛ asipi asita awie menim sɛ ɛdɛ no ɛbɛyi no akyerɛ Asantehemaa ɛdina akyerɛ Kumase hemfo ɛdina akyerɛ amanhene nom nanso ɛsɛ Kumase man nyinaa ɛhu ɔmu ɛwura ɛkyerɛ sɛ wɔse ɛbɔ dwa dataa na ɔno so ɔda apaka mu ma obi ahunu sɛ n'ahemmaa na saa apaka mu ɔbɛda no ɛno no ɔbɛhyehyɛ ne ho sika kɔkɔɔ ne adeɛ anaasɛ sɛdeɛ ɔyɛ kɔkɔɔ ne kɔbɛn ne kuntunkuni no ɔde bɛyɛ nhyira wasɛm wɔ anaasɛ mmorɔfo wɔ atuo sika akɔ fie ha yɛdeɛ de
ye fanya hwi abusu amata ye be hihye pa so no tran sekum orna paka na ye fa ne sekum watenem onso wachiacha ne manfo enti sese nana sana betna si ediem biom ne beto oh sese dia ba se obeba awatra si no enche one ne manfo ebedi nkasa amani a okoye no waye awie enti oba betna si a enche bia so ne manfo ebedi nkra na wasori na amani ho no ato aso eye enania eye de ko no nyankonwa na de ko ho ye de abusuakuruwa na ekobrema ho enti ankonwa ne de enko bi kuya de makase fia na nkonwa no abusuakuruwa na no pay me kope pem hu nsem bisae ye ma meti ase se abusuakuruwa no eya amamre sunku bi ye ba beye na eno kra na dehye na ya werere wonti hu no enye obi ehwi ye se eye oyuko abusuafo Kenya ase kokofu ni kumase se abusuaku awudo nan won wotiriwi na wodigu abusuakuruwa ni ne meti kire o mama mre na abusuakuruwa ne ade a ya nwuno na obu akwa ye abusuakuruwa bo ho a o mu na ye sa ade no ya nwuno no se na ahima ne nsasumfoni ya nwuno se ne nsasumfoni ono na design no anwene no ya nwin se na ahima ni petua no sa na enwene no na e de akwa kosi na bia sabi na mumo ya nwin no ye de ko enti na ayese obi sabi ye trust na ni party ase a ye nim se obi wu a ye koto ne nda so ni aye statue image ni ye de akosi so chese osimesinie na pepepe iti on se ko museum akra no a oboko no na nanu masabe ya di akonya ko nyina no bohu obi a statue ewo museum on yes one hwe kra boka so ono amu na to kwa kochia no ase na statue na eno de empanyifo a kire se amamra ye koye no ene enye de ye ka ama ya kire mu esanse amamra ni amamra egusu ye nyina no eyade a ya maye hu se ebi wo ho ayeka ebi wo ho so a ye nka enti sabre ya ye hwe dwumedi a ekoi metimi ebisa se sabre na nan ma wo he na won so edubre bi a ye de won ko hye ba bi a na se ono so betena na himfi on se ono so wo ne mpedimfo a he na se se Otumfour ewo ne hemfo he na se no saa na hima so also won hemfo na dukrofo a hye na se tie base a ono so atini fie ho no so ginchia sebe obi ba hemfo bi ba okochia Otumfour a no afa so ko ne ho no so akochia no otunti machia ne ba na ntwani nya eti ono so ti ho no ma o hwe akiri na o ginchia yenhwe enne ahemfo a eti ho nyina obi a hye batakari different why have batakari o me ko rempe no eti obi a wan ko rempe no on hye bat o say e be front fufu say me front fufu rempe for e jasefo eno na e kwa na say ye wo particular nipa e ko tu asa adwuma no ye omodia e hwanum say rempe hine me hu sa akwam asa batakari ohini bia oti o ya akwamu hini ebia no ye rempe hina akwamu hini but ye kakuma se akwamu a eni asafo hini obehye batakari mitimi kire bantuma hini mi hu so we frantuma ai o se na obusa se bantuma na de na namu bi efra fufuru ono sabi na mamre ya eba bibi sei ebodwa obi a be fra fufuru ko no nko a be fra tuntu akosia yensha akole ya o say we a special training ana say edie we want other training o under training edun be bi obetuma ware na bia okote okun fie eti omo no eyini no na omo tete enkura no bi ehye omanan eti bedum bi na wo so abesi nanan sa pepepe ko so me ha asiri nya eno mu ni ha bio
Yegusua ewo mensia enei Otumfour Osei Tutu watena bojari yakofa na nanum nkonwa afi rempe ede aba be pie mu mensia bojari no yesi ho no yetena wa ye nibire su nti gisa o kyerɛkyerɛ tituo pa no asabe obi di sebe nsanfo kwasi asema chiwa ho de do koto yesi ho kra de ye ntwamu basaba ya ho de do koto ana wo hene bi anya amane ofie ho no na edi nti a kyere kwa agyi dwa no ye yi dwa no asem nko wum e tituo na ka wo wum na ye ku wo tie dwa no agye no ye de asiwa nan ya bo wum dwa no a bi twa no ho no agu ho omo se bi go ba bi enu nti na efra ni bojari kaya keme boss bi efra no konyo boss oye ne ma bi ma asantefo any brain no e ma itwa no so twan itwa no bu yare ha it's a hot ye ni brebia ka ona ekunu say den ye nhwe kwan den e be koso say because obi be kasa say nothing is happening too much ni nyina ya sane entwene boni enchia nko a say de aja ko aja bo aja bidu nkunya ne de hwe ni mu ni nkunya na ba da menya dia kansa de be sa that way one man muso you mo kwa me say my ready am be say munya be dwan fa de ekwe de gabo mo ba chama ya paja na sa wo ye de say hwe nana o say nana sorry ana de so jamo na edu on me dira jamo yes ayi enumre ye nna o enti no mo ti ye de say nana sorry yo ne perforce once na odi fresh bebre disi akoso yesi once na odi fresh bebre disi ebre ben wa kan ba gudam dada ai ajuwa some ka say de ye ni akasa no ba bia ye wo no ye man ba bia ye no mi dresi me tiato asa bedroom krom anuti ba bia ya tene de mi kra no me ma wonu mpie dada onso sa wote bro no bi so a obi ame sade wo siti ne ma ohun nti wa hwa wo ma ba ne pie ja woni obi akwa akodi agro no akwa akohia ne enhia eti ma no akasa no mo hyada bo dada na ba bia wono kra de ye ne we mu ni asa ye me ho ba bia yes you what ready wo be ko de se boni na kofa akohia ni yenhwe snap na gumu nkrofo ko hu eno ye de kwa de be je se yensa odi bra nananom yensa odi why de bra nananom Otumfour de manana matu o mapo yensa odi bra nananom ya e betiche e de amahemfo no enti ye tiche mo mu wia na tere se otu akwa ne sa enti ensane ma ye de a ontumi ntu apo oh sap amamresa de tie o se ya se kra no de 3 years e be sori a e se busa pani tu afoni en sori tu be hena bia ensane bi ne ayi bia na ka be nan na de ko se busa pani tu o de tumapo na no ame asori enne no ye nana nanima ye de ma hemfo no ye de ma hemfo no asa ye e be se ye tu o mapo eno no na just ye ka chom say ye yatena si bi ye baby edu ye de be ye nyina ye be ma ye muso na obia akope baby akoda kakra na enumre said ye amamra ne amamne esi kira no won a dwumedie ni hya won sa no wa hwe ne be ko when you watch say be ohina sumasi na be say amane di amane sabe wo yo ohina ti say de no okonwa so na ese so okobie na people ko abedi si a e wa na afa eti ohini bi a eni so okobie na ebi a ye hia no wo kwan so a ye ni bedi okopedi achi pero first say be opo achichire mu jado na do nsuo agu ya na mo say achire pero mu jado do a o do so achire mo no wo twenti e na okopedi wo na opo achichire mu jado do a na do nsuo agu na do so ama na adwoa minim say ye ohini bia wo Asantehemaa mu mpo wo mu nanim amamre no ene amane ne ye enti menyini say ye behunu ohini bi mpo e wa abonten because ye nananom ahefo yada ena wonom e bokoko wo mu bokoko say enne de ye nwumre no nwotwe
ni ehunu wo bia kope me se wonum ebe wie dwumade na wonum edie no won be kobrema ebusuakuwa enu ntimi nyi ni se ye be hunu wo hene bia pokra ewo abonten eya atia me ni nsa no edu ono ocha ensefufuo no so da oche okita na konfra ne dinam no de che edu ba bia no de ama obi na ode nsa na ma no age adenti say wotra se cha debi ensefuo ni ade bia wonum a omi eti onne so hwe seni ananan ma betwa hia no obia benya bi na obi komo somo se nsa na che me de ayemi ayepemu ye ka ayepemu onim aha wa ye hwehwe animu wa mo bibi eti onu asori se de bia nkwa nifa so na obia benya bi no anka se bia so hwe bi anim na se bia mpefo se ehwe kru ni anim ni amanamo enti no e wo se ohini bia obetena asesa abre e wo se e mo bibie anasi ye wo ahene ahemfo a e wo se e ma wo ohine bia obeye no Otumfour be mani ensa no wo de ko ede oh se oso odo ko toka da se bia ko se dua obetim de gunkunwa so san se obeye ase no etia be kan eti Otumfour akoside on so ko agunya dem on so ko twedwan adwura no jinsa na na de momo a sa na mo so de be also so ohine bi kwa esuai fofora Otumfour ma odwan obi suaya jabrenya de ni aboa we oyeko ebusua bi asense odi ya ebusua ben eko na fo ya on we iska and I'm friend then I'm going friend buffalo na we sika kokko sika adenti ne ya ni sika kokko se de be ya obehu na ade no hu nya wo sika kwaye ti sa puma we no ya ekura no se o hwe ni a champion ro ko ira no a elukra wo ya champion tu akonya so a champion puma wa ira no tu wo ira no e timi tu akonya so o hwe ni enti so ti se udi akonya fofra Asantehene mo dwan se fakutwa okogunkunya ono ma udwan ya eno na mrebi ye ma Asantehene nya edira ye frɛ no King Solomon that time na nantwi apem na tafo hini on fa nantwi nya hwe odi akonya no mahonka shebi ma me no msapa ye frɛ so what kuta kudani dia onya na odi akonya na ko kunya fi kuta onya eno so do gina ya o ka je so Otumfour da o ma na nka ma protocol enka no se uko so no na protocol ka mama protocol ene na fa akonya nto e ma odi tunu a eno ti onye bofro e bai ene yegusua ewo ahemboboa no eye menhia ahemboboa no yenhwe ahemfo ne dodo na ena etete o minim se wo twen na Otumfour eti no ensa no obeche wie no abebo amane ansa watu afo omo chewi a be me uta apana na ya chewi na na mo bia nye bi o to se asokoma pohene no na na bo achi ansa dabra na ohene ba ko a mebunu pa ya ba ye mi hu mampohene wa de du sabre o me mampohene me tibi kire so on say you be dia akonya na ya ko asokoma pohene fi a obefere na na sisi pa o si dan ankasa se ayintie to say bibra on say samre no sanwa de guso a ye che yeguso a che say kwale wa da kem ne sibra ne ko na ye yiche wa wunya bi ye fa de ma we ye sharp pa na first broninsa broninsa ba eda ni di o chense fufuo ense fufuo no na mka zo say go so na ye ni bitwa wono de ba ene ya che she oni nana e ka bibi wa che wi ana bia o mo wie no obo na mane bia ye wie dia anche bia o ba pita oh okay enti o wi a nature say nana ebe man go ahead say ye ntu apo na ye betu apo a ye wo bibi a ka say nana sorry o onso obi akoto nanim also be kai aha oba sorry oh ye tu nsani wie ya ye che wie ye pe
Yetu apo. Na no one change nya afa jape you. And I say what trasia. Na na trasio. What trasio? That what trasi. I fetch and Eti o sorry nso e. Wa sora mra ye fe. Eti no en sorry ne sorry ne preko pe ana say. Yeah. Oda because otu o mapo. Otu wi no say afina. On so be sorry. Na mo nyina apagye mo. Ya pagye na kunya edi kai. Ja Santiama me bia no. Ibisi a o say when ma che o say ni isi to efono efa. So say o sorry ya ono mo e kasa o cha. Eti we die enya afiance obetina pakan ma be ye o bye bye. Why dey gina na chi ekuta ne nsam no. Abako hene. Also obi kwa na ba so ya na obi aso ne sa na obi su kura ni sisi ono so ye friend som sisi hene so ahemfo no ebi ediya ba be kan mensa obofo atakura ana ebi be ni acho no wati dankwa otoso mienu na ejanko bahini Janko Bahini, Otumfour Sentreso Hene, Bafo Opokwa Jimai, Otumfour Trafo and Nana Owusu Berima the third, Atase Manso Hene, Nana Ahimwa Jata, Otoso Miensa, Unwamanse Agona Hene, Nana Unwamanse Agona Hene. Namasi Agona Hene Nana Ohim Hene kusi beye edino na edi we di emodu na bo Mwa na chiro o made eti ya o se ba so kokwa jimanie Otumfour Trafo Hene Nana Owusu otoso miensa Atasemanso Nana Ahim Jata otoso miensa ena arimase nwamase Agona Hene Nana kusi beye Ohim Hene ahemfo ne di oma ya de papa ahemfo no oma ya de baafo say handwriting ni mi ya bobo ahemfo ne doso na kwabna poku ye boa nana danso ejei ababio nana opoku boate otoso miensa Otumfour kurakese bank edine so ahemfo ni nyina ma ya de anyame nhira mo ahemfo no nyina say na ahemfo e baaye no ahemfo a obo odu edini ya kese mentimi emmobo sa brei edini mu odudu enti no mempese mebo na maye mistake na obi title mi refi ahemfo no de ya na wo mu edin eni wo mu title no ehia wo no papa nyina ye da o mase ahemfo nyina ye da o mase ehia wo no papa se abosifo ne asojafo yi wunim na akobo eti na wo mu ani brabre wo so DSP ko kan ASP DCOP na ko kan dia ubo se no wo mu ani abre wo so ye papa nti na nanom de wo mu title no eya na ehia wo no papa na se de ye be omo ano mo tro ye eya na handwriting wo bi handwriting dia ne kan eti no ohini bia o ka ho ye ko fa konye tuntum ba ye ahemfo mo beta da na achi bunyina de ye kan se nyame enhira mo nkwaso nyame ma mo kwatente o mama po mo den sanso na ye kai se kakai bitters eno ne bitters agana bunyina atiatum sanso na bieja bitters papa and there will be papa no ma ye King's mineral water eno ni ensua and then ye de ma ahemfo eno ni ensua ye de ma ahemfo sabre Otumfour asori a ode ne nsa etoto ahemfo ni bi ensa yam owura ahemfia ne sa na dwumedie no aye de hyehyɛ so no yakofa nkonwa tuntum na ba bedu yeguso kai amanfo se enumre efi no nwotwe ekɔ no yesra mu obia ya wuti dawre bomoden empie enye chinye
esan se amamra ebebe tuaso anumre no yesi maye mpie maye mamehwe na sabe nipa bonfo bi emfa kuntu na se embefam embedi awu eti bomodin na hye wudamu tuwopunu mu tena wudamu tena wufie na dwumedi aka na yemfa nto aso kama ohima eye nana afiasa wako bi ampem otoso mienu na yie no ene ye da etoso nkron akoso edi ni wanya bi abobo adwoa ame se nana buache dan ko otoso emienu jankoba hene na wono a ene san ye Otumfour kwansamutuo hene kwansamutuo hene kwansane wo ye wo ni Otum koswe aha nti Otumfour kwansamutuo hene no ana bafo opoku agyeman Otumfour twafoɔ hene sanete ɛna na owusu berima wɔtoso miɛnsa ataseman so hene wɔmanse agona hene ɛyɛ nana ahemo agyata yɛ wɔtoso miɛnsa ɔno ɛyɛ wɔmanse agona hene ahemo agyata nana kusi bɛɛyie yɛ ohim hene ono obeye no nso ye nana ya da ase waya ade ohim hene ohim eyo ohim hene edino die ohim edino die me pese be ye mistake branch akoso abobo sa na akyemfo Kwame Akowia Asafo hene eda no mi ko ni fie na mu se nyasem kituo wo straight dressing ni niema ye chiche ye tini batakari ahodo a nana ne ho aye fe eye die nana mo nana ye nana pia on se enne dia ema maniji kakra me sumitimi sese kakra ne se wo se nana efibra ye so dwumadi ya se nyina no wo betra se na ni abre enti wotimi hu se be makunko na ni pa na odi se enne no eye relax enne dia wa relax yankasa ena che se wo sese ena wodi nkomo die se wo so sese kakra ena wodi nkomo oyini be na ti we Achampem hene ne ho aye fe achampem hene ne ho aye fe abrantie ne ho aye fe papa Otumfour ano opoku wareba ya Otumfour opoku wareba na omo na no awu ne papa uzo ase ne papa omo soso wo ware ono no Otumfour sorry a no ono no body chidom wo bi se ade ba ko a na me hu eye ase a na me nya nti ase eni se me hu se Otumfour sorry a na ahemfu bi akotena na konwa ni place ho eda na bi bisa say na adan Otumfour sorry a baby ote no eyo ohini bi dia e de ka kire me say hwe o sorry a na ni chidom hene na je so obu no makopo ni chidom Asantehene manko a enti no Atampe hene ka ho eti o makakoti agya no ma yenja mu na sa enra nana ya brefo etimi enya chidom ene omudi nkomo ye kotie sa akomodie no ame frose Ibacho ohene ba echa panyini de te apatrapa hema ohene ba san ya patrapa hema ohene ba echa panyini de te bi apatrapa hema ohene ba ne title anase ohene ba no eye Otumfour na ne ba ne me na oye oba hema sa yo hema asa apatrapa no eye Otumfour kuro ena ode che ne ba enti oba mani ho oba na ye ohene esan ye ohema enti oba ye ohene no oba ye ohema mi amini ohene ba echa panyini de te mi ana mi sama location ena wo me wo me chia me mienu ena mabusu apanyini ne kuro na mema wo kuro ne mema bebrebe re nam se Otumfour na ne kuro de ache ne benti enti na Otumfour de oma ne ba de an person ohene bia ne ba bebra de enti wo sa wo ohema mi ana mi ohema ena wa so ye ohene mi am sa ye ohene a bit strange just one oba odi ohene Asantehemaa wa kakra ba bia ahenie no ya na mema nko na ho enti so oba simu aya na woni mema no etse yo oh meni mema ni nyina ya kama meni mema ni nyina ya kama enye enasem eye tete eno Otumfour e di apatrapa e che ne ba
nti apatrapa de ne feature na bontin nyina eye ne ba ohene ba e cha apanyine de third apatrapa hema ona ye ne dia ohene ba ekura mema wo so na wudi hene Asantehema ho ya na ne chichire ne tse oh me de ma fa ni easy if you say Asante amamre obi anim se de sitie nti obi oye ohema bi obedi sa akuro no so bia be ma oba oye nyina ye ba ho so Otumfour ene kuro no eye ne dia ene ode ache ne ma eba no ahenie mu so a se bia Otumfour bodwa na wo ba bia ya na mema no se uyi ahenie free okwa na mema le ma no ya na mema fo se ma no se ya ye tretre ye kasakra se bi o ye gansa wo ho but ye mfa me de me ye chidom me kosum na achempem hene me nua be ma ne na achempem hene enti na achempem hene tena se ya me tena na chi ya Asante amamre dadaada sanete enti sa uyi ahenie ni free ho na mema se de ebinum susu se ma de yadwen so ma nyansa ye ketwa bi ni ade a woni omo yadwen da bi ma ye nyansa nya ketekete ene de mema timi ye ne ma nso yensu timi ye enti na Otumfour de apatrapa hye me nsa no onim so oba na betimi ahwe ne kuro no so ama nti ti na ode kye ne ba impuntu obe na aba apatrapa de man se bi be di ade be mfie num ni afi na master community center a me ye ne kakra ma meto asase de na num se me na nanom zamanfo e ka me ho ti bibia be ye kama community center efutu obe na de be ma maba efutu amede be ma maba e nyina ne se yie bae maba wa ne mrante bebrebe na aba omu hwe omu huye e wo mema ho obi wo ho anya yie nti na oba yo obepe obi ne na da eni nti na oba ye enti mesre mo se emma ne mrante ene ma omu hwe omu huye pa ebi wo ka se be se me nko num ansa krobo ho no de aduru bi ede akotum sese bi se wo peso no wo de nti ti mesre Asantehema nyina amaba wa nyina se me de nyame sire wo omu hwe omu huye mama ba me bia na ada wo enti Asante amamre dancing cry man nature na wo de dancing cry me de dancing cry man nature na dancing cry na ye twa no won se na ya yakobini e bi se eguma ho do bebrebe e na kobini na ye no ye adehye no e na ahene nana e na ahene ma e na ye kobini aye twa ntwuma ebi wo ho na omo mo hwe wo muti ebi so omo bo bibi but ase yellow bi wo de ye kokko de bi wo ho na ye yellow no eye de me nana afia ko bi se wampin ye de wo mu to no no omu na eyi sa no ma no e na bi won so asabe onima Asantehema no wo be hwebi de oba ya ye bi no so ye de eye nsa wo hwe mu pa de anka na de enka ahene ma ani ahene nana ani adehye no ena kokofufuo ena ye se ne ye kobe Didi nana jesi amu akwa da botosu Asante achi bi de mo yi ala ba cho be ye wey ye friend say aha na Otumfour tuna na hihye mu Otumfour ne ba ne nana champion yi enti ono nso na da champion fekuo na no enti yes Otumfour ene ni panifo sorry ya no na champion yi na betena chege echire ma enti enya ye hye nyina ye ka champion fekuo na ye hu se Otumfour apagya mu dada ba mu guso trase amamra na emu no etesai na me chese na champion yi ono bo Otumfour chidop enti se ye kwadwobo bia se na se Otumfour sorry a na ne ba na champion yi oni ni chidop fo ni nyina aba betena ba bia Otumfour etina ehwe echire e dia mon enti Otumfour sorry no num no trase a omo so sorry breben ye be so ebra obechia na aman here wa Asantehema mu nyina Otumfour kra omu wie na opejari mu pie firi ayi na champion ya so ya so na chidom hene trase a ojinchia ala se amamre kwan so amafo bechia lo sa pepepe se de Otumfour e bia na ho no bia ba o mo antimi anchia Otumfour eti bra na champion mi atena se ahoho bia obebe bia ese oba bechia ohine ba baby eti wodin bia different na baby eti ankasa we da minti mpacho edin ni de minim na de minim sa ha ne Otumfour atena ye bo etwa bia wo menhia aha no tu
amamre kwan so ye kɔ baby an office ne wɔ no a bia bi wɔ hɔ mo se oba na be ma won tena so amamre kwan so tena so a won wo ya betimi de ɔhawa brɛ ne ade ahai wo betimi adina hɔ ntumi tena so anu de se nua ne de ɛwɔ ahemfie bebre wa Asantehemaa mu eti se de Otumfour ɛde ne saa pɛpɛɛpɛ bia nkasa mi kɔ video mi ye obi saa hɔ ɛnse sɛ ɔba transie saa ni kɔ ɛwɔ Asantehemaa mu Meeting the na watch ya dom. Eye Kumase doti Achiamehene. Eye eha sabre nananom Otumfour Osei a yetian anamu no eye chidomfo. Chidom achempem fekuo ene chidom. Na nananom ahudo bebre obia ye brempon, obia wo nokura wodi so. Na ene se etuo na etu wi a ye bobi pomam. Otumfour Osei na wakwa kwachacha nananom ansa na wakwa ye ma nananom tena na mu ekire se etu na to ye no ya bobia pomam enti ohene ono ane ba ena edi akonwa no ama Asantehemaa san hu se Otumfour kɔ ye no na sia na mu ho na campaign aso oya se sadam ohene no ho ansa Otumfour Osei Tutu II aso ose opoku areba aye poku wale ba no sabi poku wale onu ankasa kasa ne ba eni achampem hene eye chem e kopem ye no ne ba no acham apem makuma apem eno de amane ne achem echem no ya de bia Asantehemaa mu awuba Otumfour ba yo wo bie eni asokore eye mampon Asantehemaa mampon hene onu kwa ne wo bie yen ye wusu ni sei no onu kwa ne wo bie na ye chem makuma apem eno de man ne ba eti sa achem na apem no achem apem no 1000 how the man e ba no ye na di akonwa yi na sa be ni faku a ye wo mu a ogina asie ayin fo ankase o mu nya ahene ma ankase ehie hene dom na se ehie hene o mu nyina ye achempem ena nye no kodote ehene ka ho se wia adense aha kuna ni ya bi kuna ena peso adunku abrankese sabia from nana eyifu bebre obi abronko asabi omu ya yefu akese omu na wa se ya sabre omu di achempem akonwa anase omu ya chidomfo achiame no Otumfour na achiame na nkasa no onu so ka ho bi na mu die nana opoku dumfo amponsan Otumfour buru mu hene baby ayo Otumfour agudie bia e wa ahemfie ha bia no de bro wo buru mu and Asantehemaa ete bia no ya wodi a ya de ma no ya abonti